Abankesiemu Ghana mampeni John Dramani Mahama sem se jata idebi keke bosu kena ende dedi kan kra na no cabinet ko hia na woto adwen so adwen be wiase wo se eye koko no won matebo ne so ni nyina kopiem amansa dwaman so asene nyoma esi ekoso ho ni ntino na akwako hia sa ban no etu sa na mo eno anso eda nche ya oba omamu a anamuntuo bi a wo se na koko board nso etu sikasemo ebre ene ota anase ohawa beto wonum so no ni nyina hyem bi ho ene nei koko ne bo no eso atie na Ghana mampani abo amane se wono se mampani no enye mampani adwuma no kwa no yo wo ye kua no nso bi ka ho nti eba ne se kuani a ye ka kuafo wo mamu a wono so wo ka ho bi pa enu nti nanum a wo moti koko ni so na ebo no eba afom amanfo kasa eti ho pintin kwane ade no wo se yenka magana fo nyina so nti se wono se mampani John Dramani Mahama no wono so oyekuani enu nti eba ne se ya ansa na omokura no Ghana fo akuafo no kura dodo bete se o ya tikoko so na haye pa emwa me adwumadi nkonka omo so kura omo tibi enu nti na woka asisu people wode nsem ekoto dwa won krampompuni mantemu a na Tree Crops Development Authority wonum eye adwumadi sonko ho a wode sansem ekoto dwa ewo ase. I want to thank Nana Kwebusi. Andy referred to my own tree crop farm. Nana Kwebusi gave me 50 acres of land, and I planted cocoa on the 50 acres. So I'm a cocoa farmer. And so when the price was reduced by government, it affects me too. I want to be able to empathize with farmers so that when we take any policy decision, we know that it has an effect on farmers and we feel it ourselves. If there's no fertilizer, if the price of fertilizer is expensive, I feel it myself because I also buy fertilizer. I recently acquired another 100 acres of land, and this time I've dedicated it to oil palm. And so we've planted the oil palm, we're putting in the irrigation system. And so I'm endorsing Andy's suggestion. When I'm going to do a reshuffle, the mitigating factor will be that you must have a farm. So public servants, ministers, priests, clergymen, traditional rulers, everybody, try and do some agriculture. Just next door in Cote d'Ivoire, almost every public servant, has a Mampani John Dramani Mahama ena din semu etwetwe a wo che se ene koko ntiso a anase ho sikasem a won mateso no wono ankasa nso yekuani enu ntie ba sa no nso aka ne pa se ne a akuafo esu ne adin na wo kan bibi hye ho se nyame yado na se hwebe abamu a wobuo no reshafo ba asoafo bi obesa bo ndin titru se kuaye ho sem ne ade no wo ba sa no a e wo se wo hwe se wo nso yekuani wo kua anya bia se efuo nyantam oye enye koko nkwa bi a afoforo bi no ba bi na wudua ne ade a eno nso ma hu sampa se bibi ekoso a wonso eka eno nti wode akoma pa ene anamontuo pa beso mo man eno nso wabɔ ho amane ewo ensem ode tudwae emu na yefiro nsem a na ye konsem foforo mu na nei Food and Drugs Authority FDA ena ebo koko